On me start here at the phone come. And no take and no kwa man here. No bri abo na wo ka no. Eh ne bo apai. Enye ne bo apai de na e bon na wa bon. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra 1978 Men's Boutique and Traditional Wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 Men's Boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 Men's Boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 Men's Boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso so am akwa ban famra nyansapo kasafoni so said the bia na nyansapo de say usan ho a wotwadwa wajo enano se na jamfia documentan onu say sumfodo so nyina so brebe mo na wesu de mputupuru so said ensem bi si kono say ye ba na ebe cheche ne mma ya hwefo a omoje brepe ya amamra ne amane semotie no omutimi ti de ekoso na ye na no ahemfo de baako waka asem bi atodwa a ye hunu se ye ba na ebe ne mo be se wankasa wo hwe na wutie de waka airport nti a ene amama matranasi am se da bi enti ase ba be tuntum ba tombo ase na ma cheche ma wonso atini nti enko video ne mra na ye ba ye hu de to aso obri ye boa nya no wapase ye no se tutu odi kane ne o ti se nyo se tutu o to se mi nya ba kusia bro na ba kwa mai sa tem obri ye boa obi a woni ma mpa du ndwom obi ba mami when did you never say Sanipa on the year Odia Hingame ayo bri ye boa on me start here at the phone come so na enando ma body by that's say but I won't tell you say Satan no ya kwaman hene ono boa oya da me ye ku no ye twa niti niti se adichaya njaba asante ko no pese mo be bia bambra to ma ko be niti ni na yo we sam akwa babiem amanya support kasafidi so midin ya meje so na jamfi adutwum se de midika ka se ensem bi se na so kohwe no so wahu de enti ama ma betena se de bi ensem bi ya atochima kakra na se de na ba hene ka no se ye ne bo apayo se onani da no ho na wo ye ende onim onnenim mi de mintimi nkire na emum se onim de a me kire se onim so na nani da ho so de ne onyai de nyina ne se ye ka asanteman kikire ye no ye sha ahemfo na se mpanyimfo na se firi ba bia se de o ka se asantefo boa se na obiri ye boa na wanya asante hene no ene se o se saa no no nim dia ene na ono so o se ne mra nim a ne ngoma nim ne ba bia wosua dia kodu nyina no se onim se obiri ye boa na wanya asante hene dia ene no ono so se minim nka se ene boa payo ene boa payo de na ye bon na wabon se ene ne boa payo se na obiri ye boa wa ni hene wa asante na mu se de ka se asantefo no ka omoboa na obiri ye boa no ya asante hene no ene na wonu nso onim de woka anase bia na ye ni da ho ye ni da ho de na ye bon na wabon enim se asante nkekire no efiri kwaman na eba no enya mpanyimfo mienu a na efram twum ne antwi na twum ne antwi ba koye no omo mienu ka omo bo na mpanyimfo na mo hwe kwaman sa abre no omo chi twum ne antwi achi no ye benya na krobia manfi na krobia manfi achi ende benya na oti akenten na oti akenten achi na obiri ye bo abae ensa abre nyina ne nkuro ne ye kwaman na oti akenten abre so na obiri ye bo abre so na domafo eno me doman na omote eye kumase brono bi efre hono sintreso na oti akenten abre so eho na omote enti sa abre ne ntokwa esi ya okse na asantefo ne domafo ne koya osa asantefo boa no na osagefo osaje agima bedu otosumenu se de okasa omo boa me so me gina kasa won so boa panyi ka asema nke nkasa nya ne kore na so santini be kire mo se beboa won so boa o boa se na obiri eboa na o ya asante hene
Asante hene wonim sa Asante Kabo mu bae wabra nana osetutu be nana obere yebo akra kwa akura no ananu achi ansa nana setutu bae nana setutu kwa bae fie kakra animu ansa na fie kakra achi ansa na konfa no chi ba mu Asante benya Nkabo mu nti na Asante Kabo mu ne bae no na konfa no ne fe no konfa no chi ti se nana osiade adwuma bedo o se ye obere yebo a nana obere yebo no ya Asante hena konfo be cause Asante kura for Asante for case me se akomfiri anoche penso mere me no menyi ntumi no mo nya adwene de ne wa akomfiri anoche penso konfo tu da no onye asano ye konfo kwa aman konfo ya mo no ye konfo kwa aban nti se wo se na no obiri ebo no ya Asante hene a ebira na obiri ebo ho no konfo be ne ho bi se oseditu ene konfo anoche na se tu di kan bae no ne konfo anoche ne bae obae no ne konfo no ne ho no nti na obiri ebo a na breso no na konfo anoche ne ho a na se ne konfo ya mo ne ho nana osiade adwuma bado tosominu nana me bi se wasem ebra na obiri ebo a eti ase no konfo be ne wo ho ana kun na sa kun na wo sibi kwa na ya Asante kun no na konfo na no ne efe ni sei enti se oka se nana obiri de bia nana no kai se Asante nya Nkabo mu no konfo a beka se odi Asante Nkabo mu no odi mtitiban a oboa ma ne bae no eno enti se okoji tumi krata wo ya akomadwuma na se wo titi nuru tin haba na akoji akom tumi krata ana tumi krata de ma okwan wa Asante me se wotimi tidi aduru ana so timi kom ma mankwa hene de ma no wo hwek saa krata na omo lines na ya twere echi omo moto no omo atwere se akomfra no chepen so akomfra no chepen so no Asante me bra Asante be ya Asante no konfo o hye akoma se wa ha no eno kro ba na nya Asante na ye kwa aman na odi kodi aguna konwa no na ye kwa aman ansa na Nkabo mu ni beba amana ba be ye aguna ehene ma ebenya Asante hene enti ye obia kwala ketua waka Asante anase onim history kan history bia nim se Asante hene odi kan e na na setutu odi kan nti wo se ade adwuma badu atoso mienu buku be na wo kan ya na na obi ye bo na Asante hene no buku be ya na wo kan ya ana enwuma na mu de na wo kan wo de wo so kan archives wo kura de otimi tra na wo kotu se SR books boroni no wo governor no betina ha no ni buku tori betim ni buku kura ba ya argument we no wan na twa se buku ma wo kan ana eye bo apaya na se wa bon wo se Asante fodu ba bia be se na na obiri ebo a no onye Asante hene no ye kwa ama hene be boa o so boa eni se ka meka se wo boa ne wo se de wo kan no sa pepepe na me so meka ache se o so boa se na na obiri ebo a wa medi hene wa Asante na na obiri ebo a koe asa na Asante benya Nkabo mu eno obia wa kan Asante fiti ase e ba nyina na me de sha ase furo no twum ni antwi okọ kan anwuma nana kwane ampadu wawu ede kọ na ade kọ ye mfaton kire se wunsua de to ma hene wunsua de suade onu no so kan se wati se wontie wo de no na aba ya asem se mate nwuma ampadu eto se obi ba maame no kan sembi obo edi bi obo entina se opa che se nana twumni antwom ya Asante ahemfo na nana kọ bia memfi no ya Asante hene nana oti akente no ya Asante hene na se wo kan sa de a ampadu sha se ebo sa di no twumni antwi wo hene kọ bia memfi obo sa di ni nyina de bai nana obiri ebo odi ahenka obo ni nyina de bai nana obiri ebo no nya Asante hene ena me de kire se wo se sa anwo na wuti ampadu nyu na wutie ye wo kan wo kasa no sa na kan se wo video na wo sa ko chi ko video wo kan se sa anwo no boy twumni antwi wo hene mate sa anwo no ampadu na boy anwo no se wo kan pepe se ko gina sa anwo so de aba be nana akanfo na bibifo de patuntun ye fa aheni ani agro enti enyema nipa bi nya kwan fa wonim ande to fom sa na ma we hu fi se ade obi anim se Asante sha asefre na se tutu abreso no afa de wonko anti sikadwa ba na obiri ebo ate ase na because wona Asante fi Asante Nkabo na wona sha ase de sikadwa ba no wona Asante Nkabo ni sha ase enti Asante ebra Asante Nkabo ni ba sa da na efiada na omushi apampa so honum no na obiri ebo na ho ana se na oti akenten ana se na ayo se tu na do ma hene mi bi so asem wadaroma ebra se efiada no omushi apampa so na sikadwa ba no na o se obiri ebo na Asante hene sa abre na akonwa na golden stone hwan na so na besiye sikadwa kofi no ye ba efiada pampa so no hwan na so na sa akonwa na besiye ena na se akonwa na nsi na se tu na so se na obiri ebo Asante hene dia ena na nsi na so wo ye wo hene a obedi kwa aman akonwa ne mum sa be na Asante nya Nkabo mu Asante Kabo mu na ate hefa ebe na se tu bae no na domafo na mo hen
ana na obiri abo ate akonya so no na mo hena na obiri abo wa ha na mo ate kwa aman na mo so mo te sintress no sabe ne asante wa hefa na do ma hene ade we ida bia me ka se ye behwe ni din ai se kakra wo ho no beka bibi ye see your institution bi high from peace council for your national security but dey koso nyina peace council for so mo hui ana so mo nte ye wa ha no na mo ho no amanyako bi ho no mato awo mo mo be se mo no mo nyina no masomdua abuam ti mo de krata ba se obi ansan peace pipe say drone ma nyina no masomdua abuam asema e koso peace council for mo te ensema do ma he keka fa sante hene peace council for mo te ana asem nte ana mo be se eduru hin national security for no mo be se nsem we ne eduru hin asa na mabam en eni me bitimi sha asese nkiti aya no mo kan se ka ne na na yekon ene ba bi edu no asha ya anu ne anu o se obiri abo ati da so da ayi udi afasha be yi abeto abonte ame ahwe nti me de o se afasha ne di wanim ne duru wa bomodin ase wo be ma wiase nyina hu na oti akenten na obiri abo ati no o se mo twa da so da ho do ma ko na edi kan na ebra santinya anka bom sabe na do ma fo na sisi mo te do man sabe hefa na motu akotena motu free interest na hefa na mkokotena ye sabe na no obiri abo aye wo hene no na do ma fo te hen ana na se tutu ya santi hene odi kai obedi hene we yansa na o kan santi abom no do ma fo santi ka bom ba wie na hefa na mo wo hefa na santi to am na mo be kon ye ewie a mo duru betena so be che o mo ne ma sese akoro ni friend be chem ene no na do ma hene na do ma hene ti magina abonten akase santi hene ni kwan se obobi ma hene santi hene ye ma hene oni kwa so obobi ma hene na se asem ne kokoto kra na se odi fo kra obebuso and Ghana Judicial Service ordinary person bi te se meti hey ana me kan sa so me gidi pa senka Ghana Judicial Service for be frame say krachi and me akabla be ya no high court judge the camera seen in press conference say ye di asem no na so di for kra obebuso and ye nte hwe je say obi bituma gina no ye nche contempt ye nka ahwe no say asem no court to kra say court mu ma na obebuso and Ghana Judicial Service for te ho no be say ye ka say obi anka ahwe peace council for mo te ho obi anka ahwe and kakra aya na ye Ghana ya asomdwe man na asomdwe ni Liberia nche Ghana hu na asomdwe ne wo Liberia ne bi na wo Ghana ha no and eduru ba bi a ene bitimi trigger and we na wa sha ase no obi enu agenda opesi wonu nenim and agenda na opesi so fa ntu say enye ye enunti Ghana Judicial Service for penny for peace council mumfa mo hombrem ene sa ansem we na ekoso no na mu hu de mbeka kire na do ma hene sempo se pefa ni mienu no mu hu de mbeye na enkoye te se do ma afo nkwala no mo social media na bono fo nkwala no social media no edidi kaseti asante hene ene beduru ba bi santi fo nkwala no so be kaseti do ma hene afi santi ni be hia do ma ni no kwa atake no mu na didi ye hena temo na didi en enye din se sa de obetimi asi ti Ghana mpanyimfo yenhwe national security for ene minister of chieftaincy mo hwe se ene sa peace council for no sa de we ye be pen poma sibre ansa na akase ye hu ya nka se minim se onimu a o me de ne ko na chi kakra na ma kire nse de ebra no mo kwa aman no ahemfo a no mo sa abre no akase de di ka bo so de etwem ko ba ye hyasie kakra kura mfiri na oti akentan abre so na oti akentan abre so no sa be na ye wo konfo e wo ho ya fe no konfo tu da sa konfo na da bia me ka se o hye nkom se akoside bi o hye nkom se nkofo bi firi baabi o fa epono so abeduru epo ano ba kwa aman na ye kwose da kwoside ano padu ba ko o hye nkom se nkofo bi ba o mo soso wo mo tiri gugu wo machi na o mo ba na se nananom ma mo ni anya din a nkofo ma betwa afa so ba be die so e wo kwa aman sa abre no o hye nkom na no padu ba ko ewe du mienu na mo tiri ni twa ni chi no me nsa pepepe ana nkofo na o kan mo asem no mo bae o kan social book adon Diego de Azambuja ne nkofo omo to aye kwa aman na sa brenu no enam se konfo yamo a konfo tu da hye nkom no na oti akenten ene ne nkonya tofo na antwen no ma amade kura anche so no mo che omo abrafo kum konfo student no ono kwa ne nipa asase se twa ne ti a emoja mfiri minimu ama de emoja ba na ye hire fita se de wa ho na kado fita ne firi minimu bae nti na ema na nanom e ka se enkom a o hye ya na oti akenten ama abrafo aje won kwa furu sem no kokko fre ne bra na emusa ne se enkom hye na de no wan twen ma de kura anche na o ma ya twa otinti kokko fre ne bra na emusa no de ntia ma na yesa se enkom na o hye no no akasa de ne ehu nti ema na oti akenten
Comfort da be ne samantoa. Mo friends wo mna no musa de ntia wo yesa. Nti na oti akenten. Comfort da eye ne samantoa. Na ode koye. Okoye no. Ana na obi yebo a ebedi akonwa. Na obi yebo aba ne ono sabe na ye wo kwaman. Ne nyanya asante. Ne nti se bibi kura de asante. Nti na obi yebo aba ye no. Ana Comfort na sabe no nso Comfort da koye. Comfort panyo bi si nanan no. Ye fe ne Comfort ya mo a ono so wa agona. Enu nti okoye na eba se opese ono na ye Comfort nti obechia no ka chense ana ona na ebre bi beso ona nanom na o ma bakọ no ona na twum ni antwi ona na krobia menfi ona na oti aka ntempanyufo no beba be ka kire wo se momomode na monka nkuro ni mom se be ye momu be yedu na nkofo akokọ nkofo ntimi antwi amfamo so na motima ade mo ho ampa ni na enu ni na nsa na Comfort tuda Comfort ya mo a o share sa ankom ni we no okoy anche ana Comfort na obiri ebo a eso da na ne nananom de na hia se bomode an se obeka nkuru na bom na mumu ayedu se sa me na obi ade ne ho mampon de ne ho kokofu de ne ho asumnya de ne ho dwaben de ne ho bekwai de ne ho nkuru nyina obi ade ne ho kokofu ni asumnya nya obi ade ne ho nti oka asa asem no ana osuma asem nkofre Comfort ya mo ambre me na nkom na obehye no ene na maso san adaye no Comfort ya mo abaaye no oba ya ombo na mane sese no Comfort ya mo na Comfort na wa ben se wo soma se nkofre ne mra ono ba beduru agya onya bo amane se yeseme from na pa ono ba beduru agya de yesoma ano no nti oba ya wotena asia no se wo hene ono ahia se so obo na mane se wo hene se me ka kire se wo na namba be so da ye se bombo mo kan kro ni mum na saa bre no na doma enei doma no na omoti kumase bro no efra osintereso nti se ebe asa anizuade hu ba na obere yebo a mu se on kan kro ni mum da bi obe wa so be hye bia no na doma afo no de ntokwa nti meka se ekon kase etwato a enam so ema na obere yebo a ade ekra kwa ekura no na o makon na tok doma ani asante ekon na ne to so nsia na o makon wa no de tokwa be na o matwa afa o so se sabe na ye kwa aman nko a o ma na bia bebo o so na doma afo na din sa abre ne chen wo mu se na o munya nka mom bia bo se bia we firi bia na bebo kwa aman no na se nka bo mu ni no te se de ekire be ka bo mu no enu nti ekon ye din pa no enei kumasi baabi efre hotafo na sa tafo no enye honom na nei tafo ne wo no ehonom na sa ntokwa ne kokko wieye ehonom no mutime chi kofo a na sa abra santefo kwa amanfo konfo wa ben konfo panyina efe ne konfo ya mo a domafo time chi konfo no twa ne ti omukun no na obiri yabo ati a mo se da doma ahemfie no so se afa che obeyi apie onyimpie na obi anhwe ne so na obiri yabo ati dini na sa abra no so omutime ye ya ma mo de sekan etwa na obiri yabo akwan achi a na nam kan se ode afrakam edi prano broni meka se he was wounded prani ade no dende no ebo mo ni se omo de be ba kwa ama no ba edom be so omo beduru kwa ama na anyeyi na ode kra de kwa akura sa akun no na na ekon na to so nsia asante ene kwa aman friends say kwa aman ne doma ekon ye enti sa abre na mu ne didim sa akun na chi ne didim na doma for the free so interest what the koi the same time abra na say to di kan eba bedi ade no sira na nya asante enu achi ansana enkom se na konfa no ti ahye ne yonkofa na won ntem no obedi akonyokofa ne ba ya enu kofa so de ne ba ya na ka se ofa na ada akwa so no koda ada na iti jakale se abrante na na topam sabe na de konfa no ti atopam ya ka asem ato no so ama hu se me ya bechi no firi de krom na akwa akotum epam awo danchira na sa ene baby adanchira no wono nya sa benye ho na ewo free baby kuro bi bounce ho na sa be na adanchira na ewo nte se ne anya ni dwokwa you know after feyase wo na chi enya nuru ho feyase wo na chi ansa na mokọ dwokwa ho no enti omo ayese omo ode ne baaye no oyese na na aye fence na nsa sesereku eboa na se tu di kan fi se sa be na adanchira odi nkuro bebre so enti na ancestors ku anu owo akwam ana bua na se ditu ene konfanache no mo soldiers na o kire mo kwan fa so a yeko o hyehye ma o mbonkum nifa we kontre akwam no na ancestors ku na bua na o se tu di kan bua ma o hyehye se de ye kokon a tie na no nim se ba mo ye de am be fa akwam fi se e bia na danchafo ampena mo manfo mo totoroto ama enti na ancestors ku ma ne soldiers
e kire o msa ma o musika se mo nko broni eho ewon kan na mo koto atuo ene niema enanya no ho asem ne ye ka ebere se beba ho nso enti o mo beduru wie ye no ya mo hu se sesei waba ye ya asante hene waba ya kwaman hene nanso so na nhihye ho ne se saa da kwakọ ne da so mu saa nti se on se kofa no che eye se nkron bebre ho no ma so mutimi ka mo bom no mu gina nkron ne di o mo so no mutimi ni wo mo so enti o mo ye ho so o ma ka mo ho abom no ye nka bom baaye no ekon di kan mo di ka akọ no da nkyira aye fen se doma saa be ne doma fo ko okuro bia ne ye fre ho jaman neka se kon ato sonso nso kra ne twa ato no echo mo ne mo anko bi besi na ye ka sei enti omo kodo ma akon no anya mra ma wo mo enkuro amanto no bebre be kan ho beboa mo mutimi kokon di nkunim eno na omo ko ya omo ba omduru kuro bi afra obetena se omo ye se ne mo omo ko okon no omo fa free ho no nko timi kum do ma akusi e fa akon no emu ne ma free omo de ba omduru bechem omo ye se omo che no bi anfa ne de enko ho no na nana awiafia kanta na o ye ofin so ehene saabre no omo che ne ma no ye che we fa we no akon ho te baabi ana nana se tu ko bizan se ekokon udi mu udi ekotene wo mu pa okon eye de na ye kokon ye kon awie na ene ma ye che udi wako hu no so no de ompe bibia no de opa mu ani nko mu ani ko se no de opa asase ene de mo ndi se ya ombeja ho akọ to de ene ma ko fa free do ma akon no mu nyina no mfiri jama e ba no kokon ni ompe bibia se mu ani ko asase no ope enti sante hene nana se tu di kan a kire nse bia na asase an koka bia ope bia no ode ama no enti uba santima mu a ohini bie no wasa ase chen na na fe so hene afiri saa ekon no denkyira do ma afọ kon asa no ba mbeka bo mu se omo behu se ya wi ha no de esa afi ani hwa for sabe nka bo mu na ba ade abeka konfa no cha seme be komu ye no behu de ya nka bo mu no de trimpo e ba ye ma de omti de ma we gina ka bo mu no nti saa bre na asante kun ya timi di for the first time timi di do ma so no sabe na obire ebo a na wakura na wako na tafo kun na do ma fo mo ne kun ye no edu na nam so ma na obire ebo akoye na se tube di ade we amu aba mu nyanka bo mu ye so ma ko ho abom no ombe boa so ombe kun ade o mo afiri baabi no sabe na obire ebo anu nti ase na wako bi so wako ansa na se tuba enti akola ogina class 5 class 6 kura be ka kire se e ka santi hina odi kan a obeka kire se na osetutu odi kan eye den na wo se omo kan sa omo boa na ye na obire ebo a na do ma hene so boa ti baabi akosua sa de ni firi no ko wachi emfa na mpadu nyuma oto ye na meka se enti na do ma hene fa se o kire se na twumi ne ntwom bedi hene o asante ana omo ya asante ahemfo ye kan asante ahemfo a ye nkan firi ho na twumi ne ntwom omo ja asante ahemfo omo ya ahemfo kwa aman na ko be memfi wani hene asante no ye kwa aman hene na oti akanta no ye kwa aman hene na obire ebo na wo kan no wa hu asante ohu kwa aman ka bomu ni ba na oni ho enti se bu no wabu ani guso boa pawo papa bi ya wataka sa se krachi ni pese obu a no wa ye ho se de oni mu hwe no ebi na do ma hene wo ye wa ye ho se de oni mu hwe na wo ka na so onim ayo boa payo se so nya boa payo so de ne enya kura se usua bi se akura ogina class 5 class 6 DHS 1 ni akwala enim se asante hino di kan na zetutu odi kan de otosumi asante na otosumi na opokuala odi kan de otosumi se ekusi obu odum de otosumi na osetu osekwajo okun awia osai na osekwa mepanyini na osai wakoto na osetutu asibebonsu opokufo fie na kakari na kwakudi otosumi kwakudi odi kan osai prempe odi kan prempe otosumi enu na opokuala otosumi enu ani ebenya na setu a otosumi enu enti wo de no ahemfo no ye kan besisi kan 15 na ye kan mo na obru ye bo adi nka asante ahemfo se odi hine okwa amai wani hine wo asante nti e de na wo pe wasema ka se aya no mo ka se mo no bire ebo akwen no mo di nkunim no na nya asante beboa wonso boa se o sa na wo kan wonso boa se o se beboa se be ka be se bra be ne be ko no na obire ebo na ye kwa aman na ye kwa aman hene beboa na wonso boa eni se enye se ka me ka se wo boa na mum sante hene aka asam so wo boa nti wonso boa enya no kure se na obire ebo wa ani asante hene na wo ye kwa aman hene said ye kan o se ne wafa ne wafa wa nde o sa be no be fa ni tu no na asante ni ho na ye kwa aman enti se ye ni da ho a entu futuro ngu manfo ani ane omo nim nani ana se nya ni da ho so ye bo apaye so a se wonnim so de ane no nane ma kire no me din
ɛde na Jemfi adutwum ebere se me be san so ato aso nyansapo kasa fidie so yesi koso a na hwe wo hwe no wahye wo subscribe no wahye na obi so anya bia hwe de akire wadwena ya asemusa no wo comment a number so da so wo fra ye be kire yitiremu bia wo bia no ye de be ma ya kra me be san so ahye bia kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame